sempa anase Kristo ayaje na die no na asem a yafa no ho asem na meka esese ye ne afoforo echa asem. Amen. Se ohwe Kristo som ani owura Yesu Kristo botaya a odi ba wiase a de bia no meka hye ade a ehia ne kese pa the major or the main purpose of Christ coming say obi waje no boyefo nkwa nyeso obi wu keke o waje no boyefo nkwa na watwe anase wachire adeboyefo kwan amoma bo no no nche. The whole demonstration yes Kristo be yen no be demonstrating the power ne dwumadie bia se nipa ntimi mra ne nche medinachi na omunya nkwaje. Amen. Enti ampan soso Yesu Kristo eka sese o ma onipa ba ne so a obetwe nipa nyina aba ne nche. Enti ebra Yesu Kristo ba asase so no asempa no obohu dawuru saa bohu dawuru saa bohu dawuru saa. Nti eduru ba bi no na esese o ma nipa esua tworo no anase wode asem no bi nso hye nipam wona begina die no na wonom nso so etimdi asempa no enante. Say yebedi Yesu Kristo chi a na nsan. There is a sermon for us. Yewo dwumadia owura Yesu Kristo e de ahye medofo a mene we hye life yi so ene men so a mene wo edi nkomoyi. Kristo di dwumadie bebre ahye yensa. Obia ne dwumadie a odi ewo Kristo. Na esese dwumadie bi a yedie bia no enya nsunsuanso pa ewo afoforo so. Na ni nyina mu no ekowie se Yesu Kristo ayabegine di no ye ne afoforo eche ne ho asem. Amen. Ye ne afoforo eche Yesu Kristo e ho asem pa. Hallelujah. Na ebinum eguso a onom eyo ebi nso so atiada. Medofo ebra obaji Yesu Kristo di yi e pa chewo ahobrasiem ebisa se wo fem e pa chewo eya wutimi ne afoforo eche Kristo asem wana. Hallelujah. Yetimi ne afoforo che Kristo Yesu asem yadwumam ye nam fofuom yetimi di Kristo ho nkomo baby e tete efi ho baby e ha da no ye ne tenantefo no yetimi di Kristo ho nkomo. That's when God should bless you too. Hey, man of God, Jomens, God should bless you. Welcome. I hope say oh yeah. Yetime ne afoforo di nkomo na bra ya be ye Kristofo. Senka e Kristofo nyina timi aka ono ho abom anase wogidi ne bia obedi Kristo echi. Tua na mon ena ye hunu the purpose of our calling. Ena ye di Yesu Kristo ho nkomo ye ne afoforo che ye ngidi a ye kura mu ye ne afoforo che Kristo asam no mea enken so dan bibiri ana yen so dan ya yesisi na kakraka nyina enka emu ayya mama. Asoro bia bi wa beko ne nipa tutuem ba ko mienu miensa ayentwene bo ayentwene de nyom hu beka se nipa be se empempem de wodan wan so beko ne nipa ni tutuem ba ko mienu akoye sofo ne na yere ne ba. Yes.
Adentina and so dying intimate yama. Why? Adentina will be bar soruma nansan was a jai. If we say a thought da Yenian Casanua essay, Yadia Musiwo as example, and I see a set example to the Gentiles, and I say a fofro, na ye can Christo who was some ni Jidia you crum was some man for who. Now, ultimately, yes, watching. Yet, me more home a day. To be the Christum said an arm can once what Tim sa or bar sorry, no a bessa, no a pong, no a cock, sa. There be. We should share our faith in Christ with others. Yes, indeed, we should share our faith in Christ with others. Esasa yene afofro che yenjidia yekroma ye urade asem. Na no Yesu Kristo ni asuafo no opeke wo. Me yehwe asem wo kan Matthew chapter 4 verse number 19. Hwe asem a Yesu Kristo kan Matthew chapter 4 verse number 19. Yenti asem a Yesu kan Matthew chapter 4 verse number 19. Was na Yesu se won say mumra medi machi na mema maye nipa eyifo. Matthew chapter 4 verse number 19. Yesu Kristo enuma semini. Matthew 4:19. English verse niti. Was say 18 was say one day Jesus was walking along the shore of the Sea of Galilee. He saw two brothers, Simon, also called Peter, and Andrew, throwing a net into the water for the fish for a living, for a day fish for a living. Verse 19, Jesus called out to them, "Come, follow me, and I will show you how to fish for people." And they left their net at once and followed Christ Jesus. Amen. So share passage we are. The transseminal can now say, Brofono Peso change and say, Yesu Christo ne nam Galilee po ho saa. Anu hunu emrantie mienu. Peter and Simon. A mu gu asaw eyi nam. E de ahwe wono mo dada setena mu. E na Yesu Christo ka kire won say, "Mu medi machi na mema maye nipa eyifo." Mumedi machi na mema maye nipa eyifo. Hallelujah. Yesu Kristo na di asem we chire Peter nom. Ebra no mo yi omo dada adwuma, omo professional work and omo ye, and omo de hwe omo asetene. Na assignment ya owura Yesu Kristo de ma omo se omo bedi na chi no, enye se omo bedi na chi kwa. Say omo bedi na chi for nothing. Name a great purpose, a great assignment. And they say, Obema wonum abeye nipa yifo. Yesu ba no beyi nipa firi bonsamonsem. Obeyi nipa firi ewiase tumi bone ne nsem. Obeyi nipa firi ahombodensem through the word. Amen. Enti abra wode asem we kire asuafo no. Asuafo no ye seti agi asem no tum bedi Yesu wachi. Bedi Yesu wachi. Na Yesu Kristo hyase de asempa ne tete won. E kire won. Enti dru ba bi no odo omko on test wo se me soma mo. Monko nam koka hini no asempa. Mokọ amonka se osura hini aban. Enti mon sa kire madwe na magye asempa ne ini. Amen. Esuafo no tu anamo eyesa. Sa na me no mi eno nso. Ya pedi Yesu Kristo achi. Owura Yesu Kristo enu masem se, dia ya bedi na chi. Ya ba beye nipa eyifo. Nipa eyifo yi sen na tie. Se tronse me ka se ya ba beye nipa eyifo se de wo ka kire asuafo na na se Peter no mo a. Na de owura Yesu Kristo peso wo kire nyina ne se wo bi bedi ono Yesu Kristo achi a esase wo ka asempa no
ɛsɛ sɛ wodi ahene no adanse akyi afoforo ɛsɛ sɛ wɔma afoforo nso enya Kristo mu asɛm no mu enkwagye na montuo ne bi. Amen. Peter no mode akoma pa tu saa na mo yi ɛso aba bebre na me no mie no nso yɛbɛdi Yesu akyi yɛtim ne afoforo kya asɛmpa no ana yɛbɛdi Yesu Kristo akyi yɛtimi bɔ Yesu Kristo ho dawuro yɛbɛdi Yesu Kristo akyi me dɔfo wotimi ma afoforo hu gidi ewukura mu Weni ade asombo a owura Yesu Kristo ehwehwe no mi no mie no ho awieye brem. Ebra Yesu Kristo ka se wewie anso wawo. Obefra tasefa asase so akwa owie na dwuma nyaa. Yɛhwɛ kasa bi nso a wɔka kyerɛ ɛyɛ asuafo no. Matthew chapter 28 verse number 16 to 20. Matthew chapter 28 verse number 16 to 20. Yɛhwɛ asɛm ketewa bi o yɛbobɔ so ntiantia no sɛ message re sɛ ɛsasa yɛ ne afoforo ɛkyɛ yɛn gidi anase ɛkyɛ Kristo asɛm. Ɛsasa yɛ ne afoforo kyɛ yɛn gidi ɛwɔ Kristo mu no ɛho asɛm. Matthew chapter 28 verse number 16. Wɔse Matthew 28:16 asɛmpa tre adwuma no ho ahyɛdeɛ. So asɛmpa tre ɛho adwuma no ho ahyɛdeɛ. Let's just say evangelism is by force for anase ɛyɛ ɔhyɛma okristo ni sɛ utimi di Kristo ho nkɔmɔ kyerɛ afoforo. Yes. Ɛyɛ okristo ni wahyɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɛwɔ asɛdeɛ ne ɛwɔ ahyɛdeɛ. We yɛ command. It is a command to we Christian to share the gospel with others. See, wasena asuafo do mienu no esi mu ko Galilee. Bepo a Yesu ɛkyerɛ wɔn so. Na wohunu no no, wɔkoto sɔre no. Na ebinom gye akyinyi. Na Yesu ba bɛka kyerɛ wɔn mo sɛ, wɔde ɔsoro ne asase tumi nyinaa. Ɔsoro ne asase so tumi nyinaa amame. Verse 19. Enti monko na monko ye amanaman nyinaa masuafo. Na mommo wɔn mo su. Ɛnhyɛ agya oba ne Honhom Kronkron dim. Na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ woni die mahyɛ nyinaa so. Na hwɛ me ne mo ɛwɔ hɔ. Ɛna nyinaa ɛde kosi ewiase bia. Transemu insemu ya nsemu emu da ho ne ye pefi. Yesu Kristo wu sɔre ya no oyi no kyerɛ enipa bebree wona na ehwɛ no kwa no bebree. Na ibinum nyi ni ebi so gidi. Ana ɔka kyerɛ wɔn mo sɛ ɔmonkɔ Galilee bipo bi so. Ɛhɔ no no mu kodi nkra. No asa kɔ agya Nyankopɔn nkyɛn. So ne binum nyi ni sɛ yɛ ɔno am sɛ nya no korɛ. Wɔn agidie ne die. Omu nyina bɔ ana akɔe. Na omu koduru hɔ no. Na wɔbɛma Yesu Kristo so akoro. Ana ɔne wɔn mu di nkomo wei sɛ mayi ahenie no asɛmpa tre adwuma no de amamo. Enti monkɔ meti wiase so nkunim. Monkɔ na monkɔ ye amanaman nyinaa ewiase aman nyinaa wiase nyinaa monkɔ na monkɔ ye amanaman nyinaa masuafo. Monkɔ na monkɔ ye amanaman nyinaa masuafo. Monkɔ na monkɔ ye amanaman nyinaa masuafo. Na mommo wɔn mo su ɛnhyɛ agya ɔba ɛne Honhom Kronkron. Yesu Kristo kasa waka kyerɛ asuafo ne Kristofo ne akyidifo. Ɛyɛ kasa emu dɔ. Yes. Na ɛyɛ ade hiam wɔ nipa bia. Owura Yesu Kristo asma wɔ kan medɔfo onka masabakafo nko a. No. Ɛna Yesu asma wɔ kan yɛ de ɛne am sɛ evangelism nko a. Wɔn mu preaching nko a.
Oma ye this had much than a moment say evangelist for one and go preach. Or Munkwan and go castle. Medium so come out of one. Hallelujah. Debut. Was this a whoopee bet you no yes Christ or didn't be dinner cheer? Was it go and make? Mama can't perform a million as one come ye. Matthew chapter 28, verse number 16 coming. Or said then the 11 disciples left for Galilee, going to the mountain where Jesus had told them to go. When they saw him, they worshipped him, but some of them doubted. Verse 18. Jesus came and told his disciples, I have been given all authority in heaven and on earth. Therefore go and make disciples of all nations. Go and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Teach them new disciples to obey all the commands I have given you. And be sure of this, I am with you always, even to the end of the age. Hallelujah. What's a monko? Na monko ye amana menyi na mesuafo. Kwan be no nipa bi efa so ye Yesu suani wa amame. Egu ahodo. Mom ye mfa nhye yadwene mo se e ya asempakafo nko a. No. Me no mienu ka ho bi. Wonim se ye betime de ye kasa ye nkomudie kura atwe akra ma Awurade. Ana wonim. Wone nafo bi ni nipa bi ahia nkomodidie kura no. Wo betime de sa nkomo no afamu aka Awurade asem akira foforo. Na esanse ya ahyede a Owura Yesu Kristo na de ahye no de tumi aka ho nti. Nanso so wonso anase me ewo ma adwenem se da bi sa no monto mi tu wo Kristo me so me de no Awurade de honhon kronkron tumi beta akire e ma asem na koka nipa na koma na nipa na jai bone yo abedi Yesu Kristo achiam na yi. Me say ena message ne say ese me no mi no say ye ne afoforo che ye ngidi a ye kura mu Kristo asem ye ne afoforo nche. Haruna, Pacho, good evening. Ye ne afoforo nche. Waka wanu to mache. Why ye dia che? Ye kan evangelism enye ne nyina na say chenchina akofa machines ko gina kejeti akwa ho ana ko gina ka mu na me Pacho e kasaw. Nya wo ben wo no ubetim de Awurade mu afutu bi ne Awurade asema ma no. Wahunu se ni pass mesi na akwanje o menua da bio abrabo we de enye mesra wo a emwa Yesu Kristo asem say bla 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 Tronsam say bla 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 ni nyina ye form of asuafo adwuma ni bia Yesu adwuma ni adwuma bi kura wo ye kura wo physical wonamu adwuma bi kura wo ye no kuradie bia wo bedie ewo mu nukuredie bia wo bedi wom ahofama ne kan say akokoduro ene tse de no na me kan say ye mfa akwadworo ne nyema bi nye nyema bi to ho acha wo de be ye no na wo kura na re no ku ho wo ye adwuma isa wo se am ye Kristo ni ntia ada na wo de wo kan okra sa wo se ye Kristo ni ntia Awurade asem se ye nya no kwafo ade nyine mo sa so on de me chiri. Enti Yesu Kristo ayabedi nachi no your form of spreading the gospel your form of say ye beka Kristo asem na ma foforo bebrebe etuma bedi Yesu achi anye say na evangelism kwa ana debia no TikTok ana ma menko gina na mentie na be pa che wuti asem no awon so ode nante wo kwa be so asem de wati o na wuti ye no emfaso na wonya ye no wonya foforo chebia na onse wonkwa wafa de bia wai wadwen se wonkwa ba betie na de akobobra na amangu duese wonde so a obi anya so mfaso enye dudu a yenkwa na nya mfaso o dabi sanka duese wonde se de okodua ye no odua wie a eso ba mfaso ma no because ebe so amana te aton
ama me pacho bibiri onyeska gunu botum saa nso so na wo bi nam ho na se kom de no timiti bidi enti so mfa so no ba ma wiase ni panyira na se unipa bia enti benefit wo no na won so so wo ma obi nso anya so mfa so wo baabi bete mesi enei Christopher bebrebe ayedin akanya no atum awurade asem a wose yamfa nkọ ewiase man nyina no yentimi mfa nkọ obi Kristo ni mesi ukọ na dwuma mu ho wodi ni Kristo sum nyina to an wo ye niam bi enye yes ukosuku bi mu a obi Kristo ni pa awutimi se nipa yi mrantia ni nipa bi abrabo mu mu yi senka wonya kokoduro de awurade mu afutuo ne nkyirekire bi ahyase ye adwuma enka awurade mbabi wo ho a bonsam na akyekire wonom enka awurade asem ne be sane wonom amuma behunu han enso wanye adofonom mama yen hyase na yen hyase ni Kristo ho nkomo nkyira afoforo we ne dia Yesu Kristo bu din fere yegum mom ye metena Kristo adom na se kwada di wugidi a wo no nkomo kyira afoforo on se wo bi dwo secret society ne occultism ne illuminati a wo de wo media so ni ade ebinum timi nya kokoduro ebekyirechirem ana yekoi de yenye sei yekoi de say na ekọ o yenye na they always try to convince others say the beya obubenya wonom na me no mie no nso enkasasa nsafo ahodo bebre enkafinhia duru a said ye bon konta wa asoro no say the whole year you spend this sikase ye disikase ko ha ye disikase ye se ye disikase ye se na ye bon konta wo asoro ni nyina so wo sikase mu ni ade no esese nka ye hyehye ka ho say okay the whole year akra dodo san ana ye nya de beka asafo yi hu en sorry bebrebe entimi nya sa analysis we akra dodo say the whole year akra dodo say nya wonum ka asafo yi hu ensafo mei me paacho wakwa asore na che watena asore the whole year okra ben na wotimi de wabrabo etwe no ebedi Kristo achi esu yentimi ntu sa na mo se Yesu Kristo kura basa esi na medofo obisa wo se okra ben na atwe ne ba Kristo mu a anu ye be na de be ma no me no wa share our life you okra be pa na wo Yesu Kristo bisa sesi ana so basa esi na wo se okay me do boni nyina chew okra no okra ba ko timi twe no e ba Kristo mu e ma ne ja abone ye no fa ne be kire me anu ye be ena obeyi wase mometi machi na memoma ye onipa yefo hwebone adoso owiase hwebasa nipa kum awudie azane nkontombo na ne tuase ade a wo ye nye nanso obefo so aya succeed wo hallelujah obefo so aya succeed wo na ebe na Kristo mu nso a senate ebe Kristo fam a senate ne de ensa hye dam fam ne te ho de enima ne dressing de enima ne apie de enima ne didie de enima ne onom de enima ne dressing de enima ani obekwa koto mi okwakoto mayafi obepede ne boarding and you know address kuntan no ba asmesi yire ne mi o obenten me yire ni asmesi o ana hwan ahoho ahia ahoho ahia Kristo mu ahoho a
Eye chen so woni pa nya bia ye ne se de akire Awurade beka se mo akwapa no kwafo afana pa no kwafo ubedi mechi no afa wo so am obi agya abone yo ubedi mechi no efa wo so mo bi behu Awurade ubedi mechi no afa wo so am obi afiri suma bahamu ubedi mechi no say achievement we anwa ye no me Kristo mechiri dia obedi ye ene ne anwo esombo enti adofonom ebia na mepaachewo ye wo life wi so no wo fam no wani ma ho so mesrawo ye wo kwan bebra ye fa so kan Awurade asem wo ye wo kwan bebra ye fa so di Yesu Kristo won komo kira foforo yes edi transidi ne busa wo se na fra Awurade afra we ana wa fra mi kwan be na wo fa so ama afoforo be hu Awurade me kwan a me nam so ni wo call me by your why me say winning soul for Christ Jesus through social media. And the man evangelist David but the most was say through social media and me book Christ as mo dawuro me so camera me fa phone say emuyi wo se munye wo na so camera na betena ha na ma kan Christ asem pa kire enya danya me say Awurade a wonsoma na asem pa no obema asem no baako anase asem no efa baabia ka obi akoma na se obi ye anase nipa no wo ye bibia nya otoma sa de we say nya o se twonsam cassette a no wajai e ba ne sha me na nya mark wo Awurade ani me nya mark wo Awurade ani na afoforo nso ono mfani sika mwa ono a obi kura tu obi fukura mana ba Kristo mu no na wona makire no obo wono maso na wo se wono madwene wo de kasafini animtiebuo ene atemdidie ni muna na wo de ase wo bi akoma na nipa na firi Kristo fie no osa akɔwiase we no ofre no de we ne de pem kwaje ene mom ye nhyase me dofo yi hu firi mu yi fari ye firi mu na trans na bompa na bi se Awurade se me calling ne de. What is my calling? Yesu Kristo ka kire asuafo no si go. Wose monko na monko ya mama nyina masuafo. Monko na monko ya amara nyina masuafo. Enti amama nyina masuafo na Yesu Kristo si enkoye no ya brabo. Ya brabo first. Our character. Enzo tutoi woye boda Kristo ni no akekere ne bagayam no akoto atwene bolem. Edu kwesi ada no akotena soro fi ye shilawo asafo Yehowa wo ye kron ye ma wo so asafo Yehowa wo ye kron na boda na de tu nsuo no na akotwoku saa baabi na nsuo na koyira fo obi nsuo na kobofo obi dem we Kristo ni wakosi edan wo nsuo ho pe anase baabi a wakosi ye kan se ne da no ben gata na me pa che obibiri gata no ebe no watu manhole no na wayeso ka we na wode ato gata nim watu manhole ejanai manhole na wakonete ato gata nim eyema chese obefa a machine car sanitation ho aka ni bi no abetwe no chese one de wono nkwa ne kura wiase nyansan wiase ne nitie won mo Jonadab de ne bi an wa connecte into wono no wone ka se bi ani asem eye ma na no overflow na chu na enam gata nim na gata no na ya ne ewure fi se ensu fi bia na gata de bia no etene saa kobo ensu kesie bim ema enkurasefo ne babifo no mu ya ne yenim senti enti me kura na enti da bi o enti me connecti nsui ana me connecti me jana me jonso aye ekoto gata mu ensuo na mu no ekoi ensuo na etene na ekoi eko next neighbor ekotwam obi okura do otu obura e woni dan che no osanom na wo so connecti ajanan ayato na shabraba yewomu shabraba yewom ibinom enti se bane sa
adanse esese edifa Kristo won enwie peyo bi se ya kwan ne esuba ne ye ne abrabo no enye eti Yesu Kristo tuyafo yanum asem se yenko wiase nyina enkonkoye amanama nyina mesuafo enti se me no mienu ye kan ye hu bom na obi aye ne famu dia oh enka nipa bebrebe ana behu Kristo kenipa bebrebe na asachira kenipa bebrebe na ehunu han kan so dampo ya mama hallelujah kan so dan ya mama ama bonempo ebekoso kura nke so bete yemu se won se adenti ne ene anke wiase wiebrem kura duru so a esese nka Kristo sum peja na nipa edimirika ba Kristo fie ba Kristo mo no ene kura ne nipa reject awurade adentia because we Christians most of them 90% ya kwa anye papa ene obeshi obi no obi eka na Kristo fu su banje obi hu asem de beba sofo obi hu asem beba odifo obi hu asem de ba asori bebi problem bi asi obi ne ye ka na sei ne tenant ntemu a anase efi wurani no ne tem wo mu nyina asorifo ya dodo ono obi bobu obi ahyem obi bobu kwase a obekom ne nipa no wo ye Kristo ni enti wura Yesu Kristo mu asem a ye kan ene adofonom bepa mo chew ya bedi Yesu achi wamia medi na chi kwa mumie nyina hyase ntua na mo na ye hyase ndi Yesu Kristo ho nkomo nkyira foforo we no obo din fere ye hallelujah oswafo Paul kan kasabi oswafo Paul ba no wonso de na brabo ene na namuntu otu ene nyina bo Kristo ho asem dawuru yahwe asem bi 1 Corinthians chapter 9 verse number 19 what the yahwe asem ketua bi ewo ho mebobo so ntie ni apon 1 Corinthians chapter 9 verse number 19 eseme no bi no se ye di Yesu Kristo ho nkomo akwa remember na me wo misha na asori bia na me wo mu na ye sori ane afa Bible ne enam na ye wurwura fiem na ye ne afoforo cha asempa no ye ne afoforo che ene wo beje ye wonye ye ba ye se no beche nyankopo asem ai upo ye no be ka asem no so ene na mafiafiem sa ne ye ka asempa ye ne na mafiafiem obo me kana kuma pa se ka ya wafuri on ka wrade asem eso bo se na kuma yi kim on kantia onga wa ye di no ahwa na ka na kwesi no asi from eso bia na awurade babi wo ho awurade babi tikene mom ya nyira oni enyi hu mfiri mu ye nhase ndi Kristo hu nkomo nkyira foforo menu aba wo hwe me a wo ko school wo da hostel wankase wani tua abrabo bi ni suban bi a enamfo bi ni nipa bi wo hostel ho wo ma no omo eda yi ho no dom ho no ebi suban ye ebi abrabo nye wo ye Kristo ni no akoto omumu God chose you to preach na Paul ne Silas da fiase ho no omo to dwom bompa ye maneduafo ni nyina tie awurade na soma omo mo koye adwuma bi wo fiase ho na purposely say ye do mo to afiase kwa awurade soma mo for a mission Paul and Silas awurade soma mo for a mission but na ade ebetimi afa so amo metima ko prison ho akọ nyankopọ asema na say adwensa kyerɛ asema kyerɛ no say obeme ya kye wonom akọ na wo awurade nhihye yim na onomo ya kye wo mo kɔ ho no mo dwene Kristo adwene o man hwe situation no se de abetu prison na momo no o mo kan Yesu Kristo ni tumi ne na hofadie ene wo gye de kyerɛ nkrofo no they preach the gospel to the prisoners na omo tie wose omo to dwoma ne duafo ni tie omo to dwoma no omo kan awurade ayeye omo kan awurade mo ogye e de kyerɛ ne duafo no e mo tie your classrooms your dormitories ahodo your hostels we Kristo ni o wo ho no wo de asempa no bi ma wo
wan kasa nim se lady abrabo wo manye be pacho wotimi de asempa udi Yesu ho adanse akire no adwuma wo mu seesia no enipa bi wo ho no mu a na brabo nkoyie wotimi se bonsema hwia no enso senka wotumi de awurade mu ofutuo ne nkirekire bi amano a ko bette wasem na se ama wasakira abranya se wako fam fidie bi ba bi ngonwra kunkum fa bi o na mu wonkommo wa ho brase kasa ene se le osini ni din komo no se ampa magye wadi magye ne wo kan ho asem na di no wasesa no abedi Yesu achi enu ani o enu ani etimoma yanyere ye ho yamfa Kristo asem ho bote bi nsi ye ne so ne anhyase ye ntua na mo na emu ho akatua pi yes emu akatua wase mu medi machi maye mu nipa yefo asuafo no bedi Yesu achi omu preachi ya maybe person Paul so nam oye Kristo adwuma 1 Corinthians chapter 9 verse number 19 1 Corinthians 9:19 yenhwe asem bia woka wase na mede me ho ade nyina mu de nanso mede me ho maye akoa mama nipa nyina na manya pi meye me ho se Yudani me ma Yudafo na manya Yudafo wona wo mrase no na menhye mrase de nanso meye me ho se de wo mra ase me ma wo na manya wona wo mrase no wona woni mra no meye me ho me ma won se de oni mra na enye se meni mra onyankopon anim na mo me wo Kristo mrem na manya wona woni mra no nso wona woye mre no meye me ho se de oye mre e ma wonom na manya wona woye mre no na mede me ho meye ade nyina me ma nipa nyina na eye den a magye ebinum enkwa na ye nyina asempa no nti na me yoye na menyamu echefa nso na Paul hallelujah na Paul kire ni gidie nyina so ne kwan a ofaso a otua na mo ka asempa de kira foforo Paul enim ngoma awurade asem wɔ ne nkyɛn nanso de bɛyɛ na obenya akra bebre abɛka Yesu Kristo hunti tronsam se etoda baabi a osusu se halfway na se nkrofoi o mabra bonye se ebia eye wifuo no mu a na obo pa kɔ no makotena se o mom no wi o me yes scenario na mo wate de me kana ne de poro kana se enti poro wura baabi bebre ya won mo eye mere bone afa nipa binom na ope wormaji wo munti no otimi kɔ hɔ de se wifuo a na wakɔ enye so wakonom bio dabi Paul brane ho ase wase mede me ho man o brane ho ase eye to ho ache enti okɔ baabi saa wode ahobrase kasa ene wobuo na wono omote asede de omo ye no kra no wo ne se ye normal na wono omote ho no mu bonko mosere tinkomodidie ni ade nyina na wisie bi fa ne so saa na o de saa na otu omofo na wo twe wo madwen ba Kristo na uni na ade we pa antimo no mokra ade eno ye bibi mama na ade pa ne wo mu nyanko pa se mu ni die ni nyansa no ade pa ne wo mu saa dabi o dabi we mu de awurade asem kesetia unim se na afei Paul de na adwene ne nim de ene awurade asem ewuo no mu no na wo de convince wonom eno ana na Paul toda wo yo no dia convince wo ma if say wo mu chidie no ti wonom se wonom wi no a ene be me ne so ayehye be ma nipa bu no hwan ebebie na adwene me na sua nwoma hunu na Paul so ache no enwoma sua ne sa nim de ne wo pese wo ye hwan ne nya enya sa ne ma wo ya fa wo be ma Kristo na wonsiesi wonyi wonfiri ha na Paul de futuo Kristo mu de mfato ho abrabo mu esuahunu bi na ne nyina no wode tichi wo nti ebewi ase na nipa no wagye asem na di na Paul nya ne baako amen
Baby ono mo a na wawura tutufo na wo a na okoho na wode awurade asem na fa kwan bi so na wode twe wo baby o mo gura bosonson na okoho na wode kakra na wode atwe wo. Amen. Enti dwumadi a Paul ebeyeye de twe akra ma awurade no na prosokra. Baby on so obehwe na afi ebedu baby no na ebi obu okra na waye mobo de wodi enti wonya de wodi o enu ti na de na kobo de ne kwa ahya wo brem de adwuma woni enti amasese wawe nsasa wosai abrabo ne nyafie nye it was the street ni so iti Paul hwe all angles wo hwe di situation wo mu na wa hwe na wa wa pomoti na tua na mo na wa boa na wa jesafo na firi sa ne mene. 1 Corinthians chapter 9 verse number 19. Ene asofo dodo sei ene nsafo dodo sei ene wo bre ni adaje. Who could resist our concern we papa umbeka se mu kusiska. Yes. Iko we obi kura beka se yakobo asempatre hu dewuru kura na asenkan kura de nyame asem kura de ye ni kwase ebo hu ka bibiri sa. Mi se ade no kura no ukoya ukotuska gu ade no ye kura sika bi amfiri mu ba. Ubenya sofo obi obeka sa ubenya secretary ni bi secretary obi ohwe asori sika so ubenya obi obeka obi resist our concern aba. Ubenya wobi a wote asore wote pono ho a obeka se evangelism de ye kwa skano santentem dodo na no mo beji sei ade ne yenya bi emem ansom na hwan na wa basa na evangelism na daho. Enti ye kase Yesu Kristo ho adanse dia ye nyema bebrew nese wobo orma utimi ne hia pa na utimi se wonya adwuma bi ye ya ko besuma wurade papa wonya adwuma bi ye ya wode mema asem ye dey wonya adwuma bi ye ya sabi wabodam ro ko tena wi base oba fie nya ne maame woni papa wu abusuan wu matono asaworam enti adamfo bi wode no ko bo no to aduane ma ni diye ene odidi na chi sa ni pe so wode no ko bo no wono so wono wi wono so ye masem wono so nam street ne so wono so kokoro no bo enti ba sa menua ene adwuma mi ye ni o ampa so otuna ni ensa ba bia na wode no abo no ne pepa no so no na wode no akowura bonsam adwuma. Enti bani Kristo adwuma ne sa ne mana esasa sa ne ma we nyina nke nipa we Christian especially leaders a Kristo for near leaders binom wo Kristo mu ye esasa ye dwene ko sa ne ma but we the one yo na so wo huru sa nipa no nam street ne so a na bra bobo nsam torment no say jeje no bona chire ubeko jem ubeye say when was the last time I yetimi approaching those people ni ebi so mo say bo akwasi Kwame Abena die na wasa brabo we ya nyata ye etina transem say atemu da do free asori fie Yesu Kristo so de atemu no be free na asori fie because assignment of the man ntimi nya so adwuma. Hallelujah. Enti Kristo mani adofo no me say eseme no mi no say ya ni afoforo eche Kristo asem ye di nyuma papa bata ho. Yedi nyuma papa bata ho. Nipa ne nyoba be di Kristo achi nanso o hawo. Nipa ne nyoba be di Kristo achi nanso o amaniem. Nipa ne nyoba be di Yesu Kristo achi ni problem nie. A Kristo for ene ye ne a yenya ba bia ginegina emwa ba ne de support us afo no. Etwe ho ba Kristo. Wa shada so enso wonyi da. Wa shada so wonyi. Wa beto ne ma kese aye no ho. Ene ese wo change cars ye nie. So we change mobile phones we so what on your man board tin no de ye no wo Kristo mu ani obewura asori fie no ayi sika bem kakraka wodim se dwumadi krom di kura na nka eni kwa se kosa level no. Amen. Enti Paul say o ye sane amane nyina de twi akra ma wurade wase wana wa ye mmere no me ye mo se me so ma mmere e wor mo fem na me de me ho me ye ade nyina e ma nipa nyina na enye den yara meji ebinom enkwa Paul na kan wase enye den ya no nim se
by and by bia anamono awo to no se de tie biara obenya nipa bi amoma bedi Yesu achi ana se de tie pa na ye Christopher na se enam yeso ama wo bi afiri abraboboni bi mu pa na brabo asesa ana se wenya dansi wenya wogie bi a ede wo medi Yesu achi yesi aboa bi didi kwa bebia na so badwo no aboa bi didi kwa bebia na so badwo no enti nipa na wonya baabi na wontim fa nsum Kristo na afa so amana nya baabi ada oni Kristo achi obesuma awurade wan na bezo obesum Kristo nanso etoda ya na setra ne nyama bibiri koso a ebu yekom e de adwentwen depression sana tie dia ene wansa nkoni wiase kobo ne bra bia wope. We need to let others know our faith. Dia na yeba Yesu Kristo wa ya amaye enti yidi nachi sase ani afoforo che onuadofo ade we emwa se ne kwakọ wiu mede mu ma Kristo no de wa ya mamini ade na hawo ane ebeso we ne me hawo ane yentua na mo we se na abo na nipa na firim na wabedi Kristo achi in so dan hodwa yetiti mu nyina sese nka asore no ha sika asore ne nyina sese nka de yakra ho adwuma yes yedi ye nipa ho adwuma to correction ye bo afode a asore de motimi asia wie edi bebio sese nka sika ka nyina ekọ akratwe kwan ye befa so ebenya akra aba Kristo ye me motive nyina ye akratwe ye motive nyina ye evangelism anase edie ne be ya enipa betimi abedi Yesu Kristo achi but then nsor bebere be e dey business so for to make us say can I say aso dan ensu yiri yi melusu sika be mpempem ahodo mpem e wa asore fio aso dem ya discato aso dem discato bakone wodro we bondo cancel sika krofo sika zane nkontompo ne niema bi chichene sa na tata so sa tata so enye machines ho asema na make physical money enti Kristo manma ene adofo no ene nkyerɛkyerɛ a mene wo kyerɛkyerɛ ɛyɛ asɛm mu otu die owura Yesu Kristo ne chi ɛwɔ Kristofo ho pa ani o sɛ yɛ ne afoforo bɛkyɛ yigidie manipa nhunu sɛ gidie a wukura mu ni manipa nhunu sɛ asɔre a wukoni enkyerɛkyerɛ we firi Kristo me bom ho mɔde ama afoforo nso hunu awurade through evangelism tena de bia na me de me ya na me ka sɛ media so no sɛ me wo betre media so na ayo adwen sɛ o hyehye nkomo a na ho yɛ mesere minim sɛ wonim ne wo yɛ generation we na wo hwɛ de ayi Elon Musk yo sɛ wan saa man no a wo yesi wo ru wiase Elon Musk me de me hunu ne din boda Elon Musk de oyɛ robot no wonim ne ma wa prane a any team bi e kan wo ma prane o de ba wiase yet news Elon Musk yo say ho mass eniema wo ma prane a to the year 2030 ho eniema e ba no e say car kwere ba car wo bia ntim na eno abepake ha se ye robot ndi bedu ba bi no nipa da sani untimi nkoye adwuma na wo robot no ye bibia robot no ye bibia nti wo bede ne afo adwuma otifie no de remote control or my aduane kura bruchiri kura de ahyase na ye de aduane ahye container na container na ayeka na drive basa edu ba bia na agina saa wani beba so na aduane ni esi wo kwan na wabi open no age. They are changing the system. They are changing the system. If we are saying when we are you, if we are
say kona we say omo ya sa ne oma we nyina we say kinkrei omo minimize the population of the world na nipa nya adwuma nye no mu sa fe de omo kura nipa ta de omo na control ne ma masa ho na be hu se wa ba wiase ho na Christopher be hu se ba wiase ho na odifo be hu se wa ba wiase eti bre we ma ya bra sese ye ka Kristo Yesu asempa kire me nipa wura wie ye bre mu ne ma ye ba ene am na mo sese o Kristo ni bia wutu ezu yirfa nkran ene adofo no me hwe japade asese eti wo do bre nyina ma wias ehunam adwapade abra ba that people ezu just one day anopa ensu etoy and vanishing the menyina that could be you a toy and vanishing the menyina it may pre mo afa kwamone so nya niema me fa kwambe so sisi obi me hwan fa so be na wo so isi ahyawofo nyina na egu nsuo mu a na nomfo ne etwe wo mo fa nsuo ani fa ho ma Kristo asem mpene beji Yesu di no ma dan wa asem mpene ana di wiase achi ebirum bebere didi wiase achi abrabo pon saa besika me pebabi atena ana hwan ana wunya sik na niema basa ahyawofo ne gu nsuo ani ana me hwe bi na mra ho ahyawofo gu nsuo ani ana nsuo di bi koro ene gomu ewu nsuo we yeto na anu nya sanketo ezu obi se akakumasefo ye bese kumase nsuo ni bi so bedru ho dia Haruna mesro mi mute homa me why Haruna me bacho mi mute ho mute yourself for me please enti bre we mu ye bra adofonom mom ye nyina ya nhase be bia wo benye opportunity bia da di Yesu Kristo won komo as they say European countries in bebrebe no say akodo level say ye nka Kristo ho asem yes omo capture ba no we don't preach the gospel who preach kura ni abetwa won hia ni abesem video ni a chew ni akobo ka but the second so yes here we have freedom of speech, we have freedom of worship, but why say other Christians no be preaching on street in so a ni abetwa ho hia don't preach about Christ and yet this sunshine to tune omo capture ba no omo capture I saw them Nigeria people na no ya sanity gugugugu ni ahye omu nyina ase e ka bi kire enti brewe mu no ofa mu de na adoma chede ekura anase Yesu Kristo a wabere mu no wa mfra yesi ya medi na chi sa akwa waje ne ayeso yesese ye de asem ne nante ma foforo so behunu han it was a monko enkoye amana manyina masuafo monko enkoye amama nyina masuafo ede ne yeye adanse be ne yedi ama foforo ati Kristo nka awurade nkae enti Paul bo modern ade asempa ne nante wurawura babi bebre Paul bo modern o Paul ho modern ade asem ne wurawura ewurawura enti nuanu adifu binom awurade adom wasade asenka ho mamamo munya adifu dwuma ne ye wo media so tom munyai na munni Yesu Kristo ho adanse adanse be na chance wo beka awurade asem se sakra wadwe wo so ahine ba na nipa na bone ya wotim no waka wasem no wagya enmunya be ne chewe enmunya be ne chewe ya na ene no dodo na nim se ewiase ayeden dodo na nim se ewiase baby aduro no nipa wo hawo ne amane mu enti no obi epe ahoto enti sane tie de a mame mfa kwamso ne difu de mame nkwa hyehye nkom after abrochirefo no kwa de omo pesa ne ma no krata asem nti adwuma asem nti me kwa hyehye nkom na me ka no ahintasem a ene na obeye bibia mama it is never true masa baby do no wo bo ma wa mini heaven no wa mini heaven ne nsem wo bi wabobra nya sika ade ba ko aka eye nkwaje it was oba media na so na obeto se wo hyehye nkom a obetwa makọ obeko baby e ka Kristo asempa true to that na bia asempa ntino say ababa we maami nipas mercy and them say ohia support to be evangelism otua no aboa
Well, when is that? Now I didn't say what them come share and it's any man a deep for ma a member be how be a deep for number the Sabbath tent media and so. Who would not quite. Now, yes, you should show me dear film quite young woman. Because the more you're no small some money. This is the time one. As I say, you can't create so much here and if I would did yes, who want dance here chapel from. Now, my brand here, a small boy, media and so TikTok, no job. I couldn't get to a work primary. You know, maybe 10 years ago, no one George. Abaya back on so no bese, or share himself in when you're best 30 years. The 100 you be a fin one, what did you in Pukua? I did in Pukua. And what 12 my mum, and a boys be in video. And when ye a year basse be a grassy year tantan be, and I didn't dare do, and what did you say, and I did, come up, pa. What is our crown and a boys in a sorcery? Now to say video now boys in the year, and you to say boys in the court to more again. A buy a 13 years again. And I was so Krasimia was so. Just imagine. Was so. Hallelujah. Was so. And abrabo basa. And the obi obeshe video we say no. This girl need to say we him support. I says ye an examination cancel no. Why is that young girl was abrabuni? Into this generation is very evil. Said the nano Jesus Christ catch it. Here say ye de asempane chira foforo. We cried what the assembly no background no pe baby afa. Me get ready to meet asempan. Na ye the assembly so be media no so obeto anu atwam, obeto so anu atwam. Akoso ya. Adu akwame, akwasi, kwabra. Eti wo twam akoyi. Wa asembly report da chi o. Na de ye nyina no. Owura Jesus Christ no be batemo. Papa boni o di papa ye bia no. Bubu hu nkonta. Hallelujah. Shall God bless you. Enti enemasem se ese ye ne afoforo che ye ngidi a ye wo ewo Kristo. That is Kristo asempa. Ye ne afoforo nche. Ye ma nipa hu se ampa ye Kristofo. Na ye mfa asem na ma wo no. So ye mfa asem na ma wo mo school mu wo ma no mu di agro ebi su ba nye fa asem no give it to them. I feel one say we here say one say so for my me no ma ha say free udi. Oh afutu bi kura na ya ebi omu din ko bi omu hunu say enkomo no na de ye kasa wonka bi say and be me de nsem bi say de choronsam say ewrade asem say sao ewrade asem say nti I want say na was me say pa na nti won say sa kakra na wo wabra bosu ene wo nkomo ne oyebi na obi sesa obi sesa obesesa so it is say ye adwumam say ye suku mu say ye hene akwantuo mu say fa hen den so bampadi ya mama Esther beka ye say baby omo na maye fi asema Auntie Mary bisa ho asem na wo ka ho asem say wo mo ho no no wo mu fifiri Ghana etu kwa ba ho nyina best 90% wo mu gu maye fi na yo mo de jiri ni ba wo ko jidi a wo firi Ghana etu kwa abrochiri wo ko gu maye fi na ye wode also when you serious wo gu maye fi akwa so na ye wode wo de enka se fa kwaduma meboa asore na adeko the asore nso eno so na ayede obetrans ya waware or because of say wetu kwai no odini trimu waboduku sa na de abetran abrawo Ghana wo gu maye fi na de akura asore de are na kodo abuchi wo no umbezo obego etisa suba we ne sa abrabo we ebeye den na afoforo atimi ahwe so kura atimi anya nigye abakriso momi yehwe ye oni de ade nyina beko Kristo anim na de onim papa ye no wanye no trust am say e bone ma no
de onim papayo na wanyo no se wonim nokore no na Awurade de nokore nsem na tena mu sasa wode nante ma foforo nya so ababi no mi hye Kristo de mu wanya wo se eye bone ma wo eye bone ma wo ono area wono so tie no wone oba bi a wonye gidi ni na twempra branti a wazis wone oba bi a wonye gidi ni na twempra ana ne hye ho ho anu abehye ode hye ode mo nkomo sa anu amiemi anu akogya no kwai na wo sa abrabo wo beda kwa no waka Yesu ho asem we Kristo ni na no so sa the same thing wa anu abehye ho na sa nyema basa sa abrabo no nyema basa beda kwa no wetima kan Yesu ho asem ba beye dai Oma ewuro mo kire nkrofo edume menda no ahye we nwira wa uhye kuja no eda de bompaye na memenda no ahye nwira zora se no ahye nwira no akodi asasa ko sasa edu kwese da wahye watare kama na no so akodi asasa no akoto dwom akọ read the Bible okay kan Bible wa sorry the meko who na read the Bible meko who na read the worship na we nyina achi asa ko bobo ho adagya a kire manfo emire bi emisa baba baako se o ma pa sori o ma pa sori se wone eyi de obo eyi no kwali da no de oye de anu ye yese no lu se wone gana twempera wone gana twempera eno ma pa sori no makodufie ono no to dwom no ne ga wono so twempera no ma pa sori akodufie eto mu kodufie no ana dia nwumre omu didi nkomo saa omu daso na dia nyon ne de nya sanketra o ya de mage na dia mage Christiana nya sanketwa e da se no mu bonko mo saa ne ma ko say Sunday special dia na eko asi me was surprise bi ma sa na just be mate the stuffing chema DSTV or hebo oh okay and ya mesu kura manya don sim obi amenom che ne me twe kakra ababa wei koye niema na kune twitwe pictures ya video bi kura frame or they send a boy we hunu ana asori ya wo no group asori ne platform ye information bi a secretary ma software and as a software ma secretary di betum ekina ebia ye morning devotion ekina edase yi sa information ko asori information om de gum obi anya yi obi ware ye kwa ha ababa ne ba no so no na wa send course group ni the course group ni oni so de ama boy na ave otwasa boy ne mfre one wo ye no now ma send e yama na won kan we nchire me ade na wo yesa to da utimi titi hu gum so do was me was any be was o call WhatsApp ma send e yama ko he surprise no was any na mami ko he afia brantie ko he ya bibia ne so bon say messages be group no group and again ya no na ale wenya message ya na me ko hwa okọ ya wrongly say wa ko send the ato asore ne platform so e da no ja asore no hwe na wonyai na jono a wo ja asore no e ma say o change ne sem kura ba bi o te kura tu firi ho e wi ase nya de e wi onwani ngwase eningwase enti ewiase we na yetimro ho se dwumadie bia Awurade Yesu Kristo di ahye won se bia no se wanfa akoma pa ene adwene pa anye ama Kristo hu mo ba
Oh, we are that open no kwase ato. Lady ni je no kwase enche say ana ase mama. Asofo hwan ye wo mu wo platform na wo mahuna wie na de kwoto delete o a sofo no ye wo phone wo no a wo bia ade mu na download abego gallery it wo ye ya na spread ye uja asore no yes very serious uja asore no it Kristo mama ade e be ye de no nkwase be ka awurade din ene ye ne ankase ho de na ya momoden se ye beti Yesu Kristo ho adanse a kira foforo obiti e ho asem a na ya adanse die papa ya twe afoforo ma o maba Kristo e ma me je ye brother ba ko oba so em se wasifom ye be lines ni tumo kasa was oh me take care move from Accra to Kumasi TikTok me biem ku ha wana wo mo take care mu nyina etie awrade asem o se ye no nyam hye bia mo take care mu bi etie message no esese ye ma ye ho kwan di asem pa nante amen na ye bia na mo se de Paul eyeye bia na ye hia ana ye woso oh okay and the Paul timi wurawura ba bia wo kwa hye wo fom okoba bi omo o say I am still with you. God richly bless you. Brother Joe one woso Radisha bia you be ma say oh okay and the free sabrekwe radisi yen ka na asem no na ye ne afoforo ncha asempa no ene ye sanete ye dia ene ye ba bia metime wura ene ma memko ahye wo fo hoi na ene mesum ko preach ana me fa me life experience bi nkutu omofo na ma ye be me yansa medofo Yesu Kristo anu asem ka kasabi 1 Corinthians chapter 10 verse number 12 wasese ye betu anamo bi etete saa esese ye ahweye tie 1 Corinthians chapter 10 verse number 12 wase Paul kro no awo wase enti de eye no se ogina ho no onhwe yie na wanhwe ase amen. And very God bless you. We no to ya for say yenya ye gina ho a ye hunu Kristo na wode na asem na tena ye mu se ye betua na mo bi afa afoforo gidie nkwaje a ye nya ne bi no ho a esase ye hweye je ye ne se wo gidie wo Kristo o hweye no anhwe ase ana mo bi etete sa na se wodi agora na wa mo ani ana ho a woni be ba ho so no na wo mo nso enam wo mo gidie na ada kwai so atwa ko wiase so wo bi na ye movie ana wo ye preacher wo street ne so afa wiase pe na wasachira ana wo ye na dwen se no se wanya Kristo mu adom de a ana wo de asempa no be nante ana wo ko ne mfefo nchen a omunum wi e wo gatu e wo wire ana wo hye ase se wo no mu di nkomo afa Kristo asem no so also we de fegene kama pa o ene no mu twigunu so afomo so funu preaching ya no ma ye na also we ja longo no afi de wo mo se twe ade no ye no stay bi na wo mo ye na kono ade bi e wo so funu ni so fu so ahyepen afi so fu kasasa afi du baby na afi be me ya yembre ono mo tra so mbe promise so fu jaja so fu na so ogro yiri ade ye ni mo so fu ye no wa wo de test bi hwe so fu we dey new kura antisa kanade no we dey new wo de trawe o no mo puwisi na gu so fu so afi kakra chese all of a sudden na so fu yaje wi no sha na atwe ba ko no say no bowa because of twi bi ache no bowa so nyamotre twini nyina so nyamotre twini nyina afi hu ya se movie no na so fo ne de ne babro no ato ayi bi so sa dua bi so sa no de ato so
oh no wagyegia atwere edan no war wisa no wagyegia atwere na watwe mi baako mi mienu mi afi ya asofo atomu ntenta wasa akọ dade wantimi anyina sofo ba no so no nese wa hyewe movie baako bi so saa eno so saa ensa sofo no nipa no so na grass kura enti se ba ne se ebia me do mi enu ya behunu Kristo yi ebia ya damfo bi ye firi baabi na ba ye firi wiase so baabi ma brabo bi ebi kura ye kura na efa ye so ma afufuro bi akọ wiase o muntimi mfiri mae se ya approach saafo na akotwe wo mo ba Kristo mu a esese ye ne da ho ye mpabofo ne ye ahwe ye meni ababa we atwempena pay ene ma ba Kristo mu de ma memfa kwa bi so na mentwetwe no mra mpabo na obe sakra woni beba ho so no na woda form dada zempenfo ka se gentia dada ano so no enye so na oba woni na twempena pay ena wo pesa o sakra no bra woni weak points ansa na be sakra wo woni mu weak points ansa na be sakra enti niema bi wo ho a se wanye careful na wa mu ani ana ho a bonsam be chiw enti se ye ba Kristo mu se ya o se ye hwe ye na ya hwe ase ye mfa nhye adwene se oh ma ji Kristo adi oh say them I born again ma transfer no ma be say 5 years ma transfer no be say 20 years ma transfer no be say 15 years ma transfer no be say 7 years ma ye okay ubetimi ahwe ase amana ye ubetimi ahwe ase amana ye se wanye careful a enti Paul tu yefo se anamo bi sa ne etu a esese ye hweye wose mo hwe ye de ye ne se wo gina ho de ye ne se na se atim no pese wo twe akra mawurade se ye evangelism mo abrabo mo suba mo de ye wo hwe no wanso wanhwe obi ampa so hwe ho abrabo ne so nipa hwe at any time ya braba ye wo mu so nipa hwe e wo kwa bibire so enti yane a ye fi se ye gina ye koso wo mu a wo mo mmeremu amo maba Kristo mu abehunu han no we need to be act smart ye vigilant vigilant anya sa adekitwa bi na wo a wo kwa akotwe obi aba Kristo mu no ebe wi ase no na enema ye basa nti Kristo maima Paul ase tuefo ewo ho edi metufo asre apachew se bia wo tua na mo bi etesa kebetumi kura mo bi meka ho wonkwa wonye contract ne emfa afi nya bre ne bompa ye ene safo no nkwa nkwahye kokuom manenya Broadway especially say obi a woni na atwempena pe na say last bi me say abrante baako wo say an wo ye ne say de Paul eye ni bi na akwa ahye wo for life so ba bi o mo ye date rush ni bi yes media so ye bi we difo anu ko gina so sasa me ya kan twem but me de ya asam ka anu ko gina so ena ena me pew ena hwan be wow ena mfa ngosia ena me no kompemu a me yes me mouse type difo afi wo mo ewa akira wo mo hwe video ni nyina wo hwe TikTok ni nyina na bi no record ye ana wo mo sande ye ni ade ho be ye nsem deja o media so ade approach ya brand ye as a crash ade na wo yes a wo say say Paul o say ye bi no ye ya wo de twe akra ma ewurade intime so style me so me yi ni na me de atwa na me we de enye star papa we nya kwan papa wase metima yama ba ku bia no wo wensa sa star na me ya na me ma na aye ya wasakra wa ba Kristo na me we de enye media yuso a enye media so na de wo ye de ugu Kristo adwuma no kura anu ase na we ni ade sakra wo bi we na wono aka so gena amen enti se ya nya careful a bonsam ne hoden ni tumi ne yeten pa enti abre bia ye be make attempt ye approach obi about salvation and I say Kristo asem se ye ne afoforo chen
ɛsɛ sɛ yɛnso yɛhwɛ yie ne yɛhunu sɛ baabi a yɛgyina no ɛhɔ yɛ den, baabi a yɛgyina no ɛhɔ nyɛ to, baabi a yɛgyina no yɛgyina Kristo asɛm so pɛpɛɛpɛ. Hallelujah. Enti Paul etuafo no ɔsɛ yɛnhwɛ yie na yɛnso yɛanhwɛ ase na obi anka sɛ nipa wei wɔhyɛ ase yie paa o nanso ɛnɛ deɛ monhwɛ wɔn da fam yi o wama asɛm ɛsɛ yie na bɔ hɔ ɛnhyɛ Kristo no nya. Enti ewom sɛ Kristo sɛ yɛmmɔ n'asɛm dawuro na yɛne afoforo ɛnkyɛ yɛ gyidie a yɛnya ɛwɔ Kristo no nanso ɛsɛ sɛ yɛyɛ ahwɛ yie na no na yɛtu no obi amfa so anso yɛanhwɛ sika fam nkɔmɔ fam adidie fam akyɛdeɛ fam obi kura betim akyɛw akyɛdeɛ ne nam so no akɔhwe ase. Yes, akyɛdeɛ na ɔde ma wo no fall into no instructions wani bɛba ho so no na wafiri Kristo agyinam akyɛdeɛ na ɔde ma wo nti na afei ebia sɛ nipa korɔ nam kwambɔne bi so na wonya saa nneɛma na ɔde bi ma wo a na wadwene wura fi ho na afei woni ne tua na mo nyɛ kwa sɛ wotu. Hallelujah. Afei ɛsɛ sɛ yɛsiesie yɛn ho daa sɛ onipa bia ɔbɛba yɛn nkyɛn sɛ ɔbɛpisa yɛn yɛabrabɔ nyina so ne gyidi a yɛwɔ Kristo mu no ɛsɛ sɛ yɛma wɔn mo ehunu. Yes, we must prepare to witness to others. Kristo ho adansedie no a Peter nso bɛka ho asɛm. 1 Peter chapter 3 verse number 15. 1 Peter chapter 3 verse number 15. Salvation na wadwumadi na guso wutie na nkyɛ na me de ne nyina eba na wiye. 1 Peter chapter 3 verse number 15. What say? Na mumu Awurade Yesu Kristo kronkron ewo makoma mu. Na monsiesie mo ho daa sɛ mobɛkyerɛ obiara obisa mo anidaso a ɛwɔ mo mu no ase. Odwo ni surom na mwanya ahonimpa na de wodi mo ho nsekuro wɔ mo mu wona wagu mo brabo pa ɛwɔ Kristo mu no fie no wɔno mo ani ebewu. Afei owura Yesu Kristo denum asɛm na Peter so ka kyerɛ yɛn sɛ yɛnsiesie yɛn ho nsie de bia na yɛmfa abotre ɛne akoma pa ɛne adwobrew ɛne kasapa ɛnkyerɛ wɔn mo a omutimi nya kwan ɛba yɛn nkyɛn bebisa yɛn Yesu Kristo mu enkomodie bi ɛne ne mu kwagye a yɛwɔ daakye ɛne gye a yɛagye Yesu Kristo adie no so wo nipa bi ebebisa yɛn a yɛmfa abotre no wɔn man kasa asekyɛ ne sɛ obi kura timi bisa sɛ ana okura nti asɔre a okɔ pa amfa so bɛ ne wɔ so etidie wodi Yesu akyi pa ndidie na obenya daakye. So on the lie ebinom timi bebisa nneɛma bi enti Awurade mu no sɛ obi bebisa yɛn Kristo Yesu emu anamonto a yetu ehu gyidie mu bibia yɛmfa Kristo mu abotre ne saafo ne nkasa. Enti wo pa na wodi ase wo ya kyene na wa kyerɛ sɛ yes Yesu Kristo amaba gyina die no na asɛm kase. Enti wo pa na one reply ade we yes na wa kyerɛ ne sɛ Yesu Kristo ama gyina die nti Awurade nti ɛna matu saa na moyi Yesu nti ana ma yɛ saa de we me nkwagye nti. Hallelujah. Na eba ne saa wase wona wodi ye hu nsekuro wona twia wo mo boa ani bia na so wo mo kwasore ne kwa twia we ani kwasia mankwa Kristo som ani so and wo som Kristo na ye de ya kwan ne abrabo ne suba ne ni ye bi approve safo ne wrong it wo makasa gino say ampo se ni pass me se pa na mo wotu ye ne de wo ye de ene ampa wafa Yesu ampa wama hunu se ampa gide na okura mu na ye no kore me de aduane kwaso no hwe so me nya no me heda kwase ne pe nanso me de adwaman bi ne niam bi kwatata no nanso wa mpene ampa wasakra ampa
Hallelujah. Enti sorry ahodoɔ ɛne test bi nketenkete fa nipa bi nsa so bɛbɛba yɛn nkyɛn ɛne sɛdeɛ tie bia no yɛnya abɔtɛm fa Kristo asɛm ɛnyi ano ɛwɔ nokorɛm ɛne wɔdwoɔ ne tere ne ɛkwa so. Na yehu ne saa ne ɛyɛ ne saa owura Yesu Kristo sɛ saafoɔ ne nyina ne bɛwu. Ɛberɛ a wɔn soso sɛ wɔbɛka nsɛmbɔne ɛde afa yɛn ho. You say, and that's what I say. Yama foforo ehunu gidi a yewo Kristo no. Yɛne afoforo nkyɛ asɛmpa no. Yɛne afoforo nkyɛ. Sɛ wontu anamɔ no a, ɛna asɛmpa no akyi no, hyɛ aseɛ tu anamɔ. Sɛ medɔfo wura fi a, hyɛ aseɛ. Yɛwɔ kwan bebree fa so bɔ Kristo asɛm ho dawuro. Yɛnkɔmɔdiem. Yɛbɛtumi ama de bia no yɛnsɛm a yɛka no, yɛde Kristo asɛm awurawura mu. Ɛbɛhyɛ afoforo nkran. Ɛbɛto afoforo gidiem, ɛbɛma afoforo ahunu anidaso nsɛm bi wɔ Kristo mu, ɛbɛtwe afoforo koraa ma wɔn abɛdi Yesu akyi. Hallelujah. Yɛbɛtumi de yɛabrabɔ atwe akra ma Awurade ama na yɛyie. Gyeme so, amen. Romans chapter 1 verse number 16. We say those who help bring many to the Lord will be blessed. One na afei me quotation baako mmienu bi aka. We na ɛyɛ last but one. One na ɛde afoforo ebe Kristo mu bia no omunya nhyira se fami no mie no so ma afoforo behunu Kristo a enhyira ne yai ye wodache den adansedie. Romans chapter 1 verse number 16. Paul say na me de mani ngu asempa no. I am not ashamed of the gospel. Paul wrote it. Romans chapter 1 verse number 16. Or say I am not ashamed of the gospel. Many ngu asempa no. Why? Why is many ngu asempa no? If we say, or say eye onyankopon tumi a ede konkwagiem ema wana wogidie nyina Yudafo kane ne Helafo nso. Amen. Dientia Paul de nam ya ne akoma padi Kristo wa danse nie. Was me Paul many ngu asempa no dia. Mekwaso di Yesu Kristo wa danse. Medi Yesu Kristo wo sori no danse akira foforo. If we say eye tumi a onipa nya de konkwagiem. So beji asempa no a edi nipa na konkwagiem. Me America asempa no edi me konkwagiem. Ana de wo tie nso o fa asem no edi akonkwagiem. Eti Paul se na nemu asempa ne ka ho da. Be confirm de Yesu Kristo kae was say de nani be wu me ne asempa no me nso mani be wu se me bu ne din o meja ene abofo kronkron anim atemuda iti adofo no hwe asem a osomafo Paul eka enhyira wo asempa tradwumanim enti dodo a ewo life wi so ebinom mon supporto awurade adwuma ene ho da wo bo na nkwa akiri na so obeti asem no sakra wo wanya mark wo awurade anim na de obo asempa no da wuro nso wanya mark wo Kristo dodo a wa koma pa ne wo pepa esese mo nso so mo nhyase ye kan awurade asem no mo nhyase ye dimum wo de ye fom wo machines egu fia fa ne ko preach wa bonten mobile phone yin so a fa ne hyase ye kan awurade asem wo TikTok page ho fa niema ye Kristo ho afutu sem ne adwensa chansem gugu ho we can we betima record it uni tama what they call life when you 3 minutes no record it when you one quotation you bompaye na wa cancel na what dey tufo no post it obi anya dan ya awurade ba bi kwakobati na se nipa na ansachira kura medi wachi wo wasore wo a obetimi as awurade de na se betin ma sachira no everybody subim obesachira everybody subim. Amen. When you share ya owura Yesu Kristo dia share yensa awie brema Kristofo bet ye na nwene ho ana niema fofora kese ho mansosem wetin wakame niema emfa nkwaje bere nipa ene ne ibinum edi akire onipa bia wa ready so beko
open kwaji bia no obeti tro nsem ne nsem ameka yase obeti tro nsem ne nsem ameka nase hallelujah wase medie mani wasempa no efri se eye tumi a yede konkwagim hilafo kane ana yudafo nso enti Kristo asem no ye ka wa waji Yesu Kristo ade obedi Yesu achi no wompa asem no ho fa bi fa nante bobra ana de won sakra ye nso mfa bi emfa nante mobra maye nya adwen se ya bedi Yesu achi awienti no eno ano no esuafo no gi Yesu die no yes still omuti asempa no ene na ebe mu ayeten ene na kire Kristo nkwaje kwa no afa so oka woni gusu se pe bonsam be wia hallelujah it will ka Daniel chapter 12 verse number 3 was a wana wadani nipa bebrebe eba Kristo han mo no omba yesa nsoroma da pem na ombenya nkwaje e de amomokra semino mienu timeni afoforo che urade asem a na asempa na urade tumi ebemu na etwe afoforo ba Kristo mu a urade asem se yene ayebo asempa no dawuro no yene ayetimini afoforo che asempa na ma obi cha ne boneyo esakra free bibia enyim no wo se yen ye wo credit daache wode be konkwaje na ye be hyiren ayese nsoroma da apem umpewi na apede enti Kristo fo asempa na wi ni de Kristo frɛ ye ni o de wo frɛ ye no ba ko ni si medi ne din ho adanse nkyire wiase wo so ma ye tomi na onyaye one ye wo ho firi ne kosi wiase wiye enti yisuro firi mu ye hu firi mu moma ye nkamom ye ni Yesu Kristo ho adanse nkyire wiase se wo ye wiase agenkwa wa be waje ye nkwa wo wasore wo di nkunim wo de nkwaje aba ti nipa da sanie san firi wiase ni mu nniama bone akiri die na behwe Yesu Kristo ma wo kra no ene waje nkwa anase wo kra na wo kra nya nkwa e wo Kristo wa woni ahode ahode beka obi ka obi ya boan fa honam fama de bia wo boan obia ne na doma chede boan na yentimi mpege urade adwuma menka se be boami o boami eye ber menka ma me ho mekama wiase Kristofo nyina mekama wiase agidifo radio so any media hodo so hwe wiasefo niam omoye e de supporto bonsam nyuma omo trete bonsam adwumadi in the kingdom of satanic hwe nkrofo mo oprene adaje a omo bod the rose spread niam asa e hwe Kristofo nya twom ne niam nwona pese minkum nya bi omo bod the esese ye ne afoforo che eye asem no eni afoforo nche minua Messi ni eni afoforo nche minua plumber eni afoforo nche bebia wo ye adwuma no hyase eni afoforo nche Kristo asem said brother Joe Radin Sham no we biem bubu okra wo ye driver ni ne car mu okolon journey adwuma wo bod mu nyina hu nyansasem bia nso ni nyansasem bia ni ebiase dwom ne nkwase adwom nko a enso kwasore an wo bone ne kem be bone san wo bie no hu a wo mu atiti mokrotum se bi kra ye mpanimfo mani afi a wo pe peace of mind e de adwene wono pressure down so wo no kra kwan na wo tu no pressure down so no enso na kwabrane wo fro taxi a hu twa wo tra private mu a hu twa ya de kwai Bobo gospel kura ne nyamenwom na se Kristo somro kura no ye wo bu horoma awotie mu nsem amakani mo na ayi Florence obiri nwum ya wo boy ya che kakra na trendy
What do brabo a shady passo a many pedia or did you woo ye what a dear when yano ye be do a chakwana. Ya do dime be see you, ya do car be see you. On say o tie dwom sa o tim say etufo nyansa wo kasachira dwene ne akoma nka wo bie ne kakra bi na wo bo na ke mu efie na wo tie bi sa na etufo na kasachira wo enti wo kwan bebra ye faso a ye de awurade asem kira foforo wo ka mu den yo wo betimi kura download the preachings now born okay nim na tie na foforo tie ni dache bia na se Kristo to mi nsem na se minyaka se kinkriya na me de ye adwuma preachings nkoa na me born okay nim me preachings and me nya daje cause mo preachings audios be brego ma store de ewo ho ma twetwe go so nya betra ka ne mu a na ma bie ni kakra bi na mutie awurade asem ba bia wo kɔ no se ne wo kɔ badwaman a wa na be sie frika ma sa akofie wa hihye wo bia adwuma na wo de bia toto so na akɔ bona wa wotie message na wa na obesesa wadwe kura nza na abeto aso awato aso yeni abro Kenya bre esase ye man ni anase me makase me Kristo ye madom ne se me de ka ye adwuma wo ye oba me wo be foro me ka me special me de ka ye adwuma me se me de ka na ye adwuma wo be foro me ka me ye special me de ka exam me hwe wata de hyew na ya wo foro me ka na nye me twam me mfa o dress ne nya me fa wenye yi me ka kire se maame o dress ne nya me fa wenye yi ti mano so na mbibidi wo mema dia no problem bia nche de ni wo side e mano na mbibidi wo maame o dress me de me ma fa me from me ka de be we me ma fa me from me ka hongonkoro ka abof watim dada wo mate ho na me bi betu ka no ama bompa ya sere wurade tumi wo ka na ho enwosere ye adwuma nwosera wo ka ne so na o de wo balo kwa betinam na o besi afiru mu na ka no hunhum no hu agufi afi obi akora meforo me ma meforo da yo na to ka na ma me ena nye wo na me ku yesisi ama edura numira ka wo na sisi na ambo nipa na ma mefo nti ne maboka we prosi bia ncheme enti Kristo mama ne adofo no kakra me ka kire ye hu nyina ne se moma ye nhase na ye ne afoforo enche Kristo asem ayade eso waketua papa na ye ne sai urade be nso be hira ye obepri obepibie kwa bebri de ama ye honam fam fam odi be duru akiri vise eno ne ade a esombo ewo Kristo mu a pache obebri obodin e de frey enti wa wada wa me pache biribi twu se akiri mom ye nhase ensore ahodo mom ye nhase nsore ahodo mom ye nhase ye ntutua na mom ye nkekan humom na ye mfasa no montuwi enante na Yesu Kristo ne bebere se the whole year ye bebu nkonta afi sikasem ho ani asore no dwumadie hunam famu na ebe wiase na Kristo mu no honhum fam Ewurade behwe no na asafo a ye dedem anasa asafo a ye wo mu no na ebeye empty anasa zero the whole year na record wa ewo Kristo ngumam bantima SD na record ye nya single obi a wasakra na dwe jidi kokko na no so branch Roman branch Presby branch CAC branch One branch. Ebe asem kese. Iti momi enhase. Me no miru ne betumi ayo. Yes. Sa sofo no nya, me no miru betumi ayo. Na yenye na Kristo nso mfaso Israel. Kwaje ya nkrankre. Iti se obo omode na meso mbo homode a credit ne mfa nkoma obi ya. Wo a wotua na mo no, wo na obenya. Ewrade nshaw na onti na nimtie nchire nyina. Evangelist David
ɛna ɛnɛ anadwo wote menka ɛwɔ ɛyɛ ɛnɛ encheche me da mo nyina mo ase Ghana time 8 p.m. bia na ba live ɛde Kristo asɛm a yɛmfrɛ mo ɛfa media so ɛde ba ɛma yɛn nyina yɛsua o follow me abetimi afollow me na bibia nso ɛtima yɛ kama quickly ma yɛnkɔ na afi yɛnti adɔfo no nia obia nso ɛwɔ ka na yɛnyɛ kama ma me hyɛ ase mfi ase I say me bofra ase sa na me ba soro nti life of Nana Yaw me pa chote me nka Kristo aso ndwe nka my brother. Hello. Okay, Nana Yaw ente yanka ma menko Auntie Mary ho na yanhwe se Auntie Mary so yebenya no a na yene no enkasa. Hello Auntie Mary. Oh, okay. Auntie Mary so ente yanka. Okay, ma menko eye yenua ba akosua Auntie Akosua is it will be a me auntie na ma wo Auntie Akosua if I check Chris aso dwen kan apom to say Chris adon boko me pa check me enti o ya ma na so kakra okay mpacho e da oba de na se then nso de adom me na yakati asefo ne hu ne han fefe ti se de de adom e da se bebre papa no ncheche dan dan nyina so de bre se no dia kontu na etu no ye se mo kan yankopon wasem o se de o me ni abre ye so se kakra betimi acha me enu ate e ho ase na betimi de aboye honam asetena mu bra se de be ye beti asem pane so betimi ahya me enu na enu so anya mu nti ase ne mu pepa e na se de ne se de etie no se de baby enam bia se kakra yenim no ese e kan yegusu aye kan yankopon so de mu ahode na edom ne mu nyansa na edom ye hu na akwa ne se ne etie de da se pa we nka bro se ye wi nka me yada wana mbo bitere me da se bebre ndan den yafutu are bre da se fiti so ya da radisha Yada Auntie Papa. Hello. Hello, Papa. Hey. So good evening. Even na apom to say Chonya mi admo Christ as we nka wo. pa check nka so me enti we Pacho me da asene. Ankopon asa me adpe ade achi adpe bi ma. Yesa tie na tempa. Pacho ana ise na adwuma ni nsuo na 28 timi nkọ adwuma. Sinana me kọ impenifo na me no me adwuma na e kam se mpese me chireche Yankopon asem kakra na ye nyina etie wan ba na me se mekana se masaka me down asase me se atwa so nso na sa kam te mpa ya me bon te Yankopon emboa me na mintimi nya sa akokuduro na me yi fere bia o me mu na mintimi nkyira na asem pa ne na omo so ntimi nti ase se me so kakra ho ha me so metimi aka betimi a bibi betimi asakra omo kana pese Yankopon eboa me na me so mitimi hye me fere so na mitimi eka na asem kakra chiro pese me so me ka chiro. okay ya bukodo ti ebesre radio ama na so wayero ho I quite remember say my first time say watch night is ata ma chepa makru watch night is na di for pen for no ba ko frɛ me no say honkonkron say osuma me ko makru junction offensive station wo me ko ka radio asɛm ho na radio asɛm no menka de metimi bia say 30 minutes you say 10 minutes you menka de metimi bia na one or catch the softness sofo owura yi nkwa na yehu aso wonko sas azambaka ko bibire wa ha
nanso awurade honhom kronkron sɛ owura yi ɛno ayi ne sɛ ɔnkɔbɔ saa dawuro no na wahu sɛ accident kɛseɛ bi asi ɛwɔ Tachiman offense kwa no so ne nipa bɛwuo no ano ɔde nti awurade sɛ owura yi ne wayi ne sɛ ɔnkɔka na asɛm wɔ station hɔ na fidie a ahombɔne asum no ɛbɛhwae na kwanhyia no ɛma so ana ɔkan matine nyinaa na sɔfo no sɛ wate that company said ana ɔsɛ wate ana ɔsɛ wafa Matthew na ɔsɛ koto na mbom ana ɔbɔ me so that time no me preachy da debe me preachy da na mekro junction sa na ye Friday watch night na de achi Saturday na ne me ye ne say afi me kwotena se ma ayema dwendwen sa me dem akọ na me start ne say me ye ne say wana me frɛ abranteɛ baako na ye frɛ no Yesu ye abranteɛ baako din ane ye de frɛ na Yesu na so nua de abani ontim nkogya me ɛna abranteɛ baako ye frɛ ne Daniel dan kura menim ene baabi ɔwɔ so wabrochiri wo so wɔ heno young boy be small boy bi no mo ka ho ana ye koy kudu station wa match be se 5 me start ne say na me kutri na ma battery na me nam ka yi ho ka sen so offense station na ka si ba bia no mo station dada na de so mo bubu ho na me kutri me start ne say very aje me ma enti wa na say na dia so oche ewurade so na asoma ho enti wo nante ese ko be se 3 minutes ni o yafem na ka ba ko bi achi obi ene ho na me gina ho no onuadofo ene dai ye won chance no be che urade asem afi bi ene kakra ene me pie ye afi na station bookman for no station masters no tete wo ba me do o me chia wo man sa na me hyase no mo hweme bishim cool jambi na me ho na wa hwese dem city we na o de to those days sata masma make en so kura no be ye ni o be 15 years ni o ache kura 15 years ago getting to 20 be 18 to year ache kura na me no say na me ho fiafia bi ne me ho bi ne na me de ma message ne sa me de ma message no afi mani ba mo so no me twam 30 minutes oh na sisi abo 1 hour afi na je say infifire temi afi mani age ma charge fi mi preach sa man power mi preach sa na boys na no mo kwen say bra tamuku be sa kwya sorry ara me ya na mani ba mo so na me di esi na me wie na say say ya na adwuma na tie se ma nyere me ho ana urade amoa me a enka ehu ni fedie nti ka bentimi ankosoma no a urade esoma me no it is sometimes nyankopon adwuma na nye preaching ko a dwumadie bia yedi no Kristo mo bia no ana nipa dodo even krenye Kristo mo kra nipa dodo ade ye mo no se wan kenti mo a wontumi nyo tension be fa na enti sa na tenti yero ho na eputu practicals obetimi di ahomache evangelism obetimi di aye eni obi enhu anim na wo ye anase bia wo dem okra no wote wo anase ya pon asore wonko a woni nkonwa no na oprichichiri nkonwa me ma ye bi pen satam ne wo santase ne ye trainee boys ne bi sere be won be hu evangelism le ni so ne ade ti hihye nkonwa yes prichichiri nkonwa no ye me ma ye bi pen prichichiri nkonwa sa obi ene wo na oprichichiri nkonwa so eno na aboa ya kwakwaye na first na ye was sponsors anu mo sponsor me yetime ku preach TV so obi ani studio oko studio ho a ye woni Bible reader no nko ano cameraman o setting video o set camera ne to so a na akope ba bi ada o mfa ho o tam no so a na wono no aba be dundum no na wuti camera ni na wo preach